Samuel nwoma a edi kan, ti nwɔtwe. Na Samuel bɔɔ akora no, ɔde ne mma sisii Israel so atemmufoɔ. Na n'abakan din de Yoel, na deɛ ɔka ho no de Abiya. Wɔyɛɛ atemmufoɔ Beer-Seba. Na ne mma amfa n'akwan so, na wɔmane kodii mfasoɔ akyi. Na wɔgyegyee adanmudeɛ, na wobubuu ntɛnkyea. Ɛnna Israel mpanin nyinaa hyia baa Samuel nkyɛn Rama bɛka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, woabɔ akora, na wo mma mfa w'akwan so. Afei si ɔhene ma yɛn, na ommu yɛn atɛn sɛ amanaman mu nyinaa. Na asɛm no ansɔ Samuel ani sɛ wɔkaa sɛ, Ma yɛn ɔhene na ommu yɛn atɛn no. Na Samuel bɔɔ Awurade mpaeɛ, Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ. Tie deɛ ɔman no seɛ ne deɛ wɔka kyerɛ woɔ no nyinaa, ɛfiri sɛ ɛnyɛ wo na wɔapo woɔ, na me na wɔapo me, sɛ menni wɔn so hene. Wɔn nneyɔɛ a wɔayɛ nyinaa firi da a meyii wɔn Misraim baeɛ de bɛduru nnɛ yi de agyaa me akɔsom anyame foforɔ no, saa ara na wɔreyɛ wo nso yi. Enti afei tie wɔn, na kasa kyerɛ wɔn, na kyerɛ wɔn ɔhene a ɔbɛdi wɔn soɔ no atemmudeɛ. Na Samuel kaa Awurade nsɛm no nyinaa kyerɛɛ ɔman no a wobisaa no hɔ ɔhene no, na ɔkaa sɛ. Yei ne ɔhene a ɔbɛdi mo soɔ no atemmudeɛ, Ɔbɛfa mo mmabarima de wɔn akɔ ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔsotefoɔ mu, na wama wɔatu ne nteaseɛnam anim mmirika, na ɔde wɔn asisi mpempem so asafohene ne aduonum so asafohene afa, Na wama wadɔ n'asase na watwa ne nnɔbaeɛ, na wayɔ n'akodeɛ ne ne nteaseɛnam ho adeɛ. Na ɔbɛfa mo mmammaa ayɛ adufrafoɔ ne soodofoɔ ne paanootofoɔ. Na ɔbɛfa mo mfuo ne mo bobe nturo mu deɛ ɛyɛ de ama ne nkoa. Na ɔbɛgye mo ayufuo ne bobe nturo mu aba mu ntotosoɔ du du de ama gyaasefoɔ ne ne nkoa. Na ɔbɛfa mo nkoa ne mo mfenaa, ne mo mmerante pa, ne mo mfunumu de ayɔ n'adwuma. Ɔbɛgye mo nnwan mu ntotosoɔ du du, na mobɛyɛ ne nkoa. Na da no, mo hene a moayi no adi mo soɔ no nti mubesu afrɛ, nanso Awurade remmua mo da no. Na ɔman no ampene sɛ wɔtie Samuel, na wɔkaa sɛ. Dabi, na ɔhe ara na onni yɛn soɔ, na yɛn nso yɛnyɛ sɛ amanaman nyinaa, na yɛn hene no mmu yɛn atɛn, na ɔmfiri adi nni yɛn anim nni ako mma yɛn. Na Samuel tee ɔman no nsɛm no nyinaa no, ɔka guu Awurade asom. Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ. Tie wɔn, na si hene ma wɔn. Na Samuel ka kyerɛɛ Israelfoɔ nyinaa sɛ. Monkɔ mo nkuro mu.